Marko Asempa Tidumienu. Na ofiti ase nam mebuo mu kasa kyerɛ wɔn sɛ, onipa bi yɛ bobeturo na wɔgye ho ban hyiae na otumu nsakyi amana na otumu abantentene na wɔde fam akuafoɔ bi na ogya hɔ kɔɔ baabi. Na bere no duruiɛ no, ɔsoma akoakɔ akuafoɔ no nkyɛn sɛ ɔnkɔgye bobeturo mu aduaba no bi akuafoɔ no hɔ. Na ɔfaa no hwee no maa no nam nsansa kɔe. Na bio, ɔsoma akoa foforɔ bi kɔɔ wɔn nkyɛn. Na ɔno nso, wɔbobɔɔ n'afɛ guu n'anim ase. Na ɔsomaa ɔfoforɔ, na ɔno deɛ wɔkum no. Ɛne afoforɔ pii nso, na wɔhwee binom, na wɔkum binom. Nanso na aka no ɔbaako, ne ba a ɔdɔ no. Na akyire yi, ɔsomaa ɔno nso kɔɔ wɔn nkyɛn sɛ wɔbɛfɛre me ba. Na akuafoɔ no deɛ, wɔsesee wɔn ho sɛ, ɔdedifoɔ no ni, mommra me yɛnku no, na agyapadeɛ no ayɛ yɛn dea. Na wɔfaa no kum no, twee no firi bobeturo mu hɔ, too no twenee. Ɛdeɛ na bobeturo no wura no bɛyɔ? Ɔbɛba abɛsɛe akuafoɔ no, na wɔde bobeturo no ama afoforɔ. Ɛnso monkenkane atwerɛ yi pɛn, sɛ ɛboɔ a abantofoɔ apoɔ no, ɛno ara na abɛyɛ ɔdaa no ntweasotiboɔ. Awurade na ɔmaa yei baayɛ, na ɛyɛ nwanwa yɛn ani so. na wɔhwehwɛɛ sɛ wɔkye no, nanso na wosuro nkurɔfokuo no. Na wohunu sɛ ɛbaa a wobuiɛ no, wɔne wɔn, na wogyaa ne hɔ sii mu kɔe. Na wɔsomaa Farisifoɔ ne Helodifoɔ no mu bi baa ne nkyɛn sɛ wɔmɛpɛ n'asɛm. Na wɔbaeɛ no, wɔsee no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, yɛnim sɛ woyɛ ɔnokwafoɔ, na wonhwehwɛ biribi mfiri obi hɔ, na wonhwehwɛ nnipa nim, na wokyerɛkyerɛ Nyankopɔn kwan nokorɛ mu. Ɛwɔ ho kwan sɛ oyi toɔ ma Kaesare anaasɛ wonyi, yɛntua anaasɛ yɛntua. Na wohunu wɔn nya atwom no, wɔsee wɔn sɛ, Adɛn nti na mosɔ me hwɛ? Momfa denare bi mmrɛ me na menhwɛ. na wɔde bae. Na wɔsee wɔn sɛ, Hwamfo ne atwerɛ ni? na wɔsee no sɛ, Kaesare dea. na Yesu bua see wɔn sɛ, Ɛneɛ momfa Kaesare deɛ ma Kaesare, na momfa Nyankopɔn deɛ ma Onyankopɔn. na ne ho yɛɛ wɔn nwanwa. Na Sadukifoɔ a wɔka sɛ owusɔre nni hɔ no, baa ne nkyɛn bebisaa no sɛ, Kyerɛkyerɛfoɔ, Mose twerɛ maa yɛn sɛ, sɛ obi nua wu, na wogya yere, na wanya ma a, ne nua nware ne yere no, na ɔnwoma ma ne nua no. Nso anuanom baasa tena ase, na deɛ odi kan no waree yere, na owui no, wanya ma. Na deɛ ɔtɔ so mmienu no waree no, na owui, na ɔno nso wanya ma. Na deɛ ɔtɔ so mmiɛnsa no nso saa ara. Nti nnipa nson no nyinaa waree no, na wanya ma. Na wɔn nyinaa akyiri no ɔbaa no nso wui. Na enti owusɔre mu no, sɛ onya sɔre a, wɔn mu hwan na ɔbɛyɛ ne yere, ɛfiri sɛ nnipa nson no waree no. Ɛnyɛ nim a monnim atwerɛsɛm ne Nyankopɔn ahoɔden nti na mofom yi. Na wonya sɔre firi awufoɔ mu a, wɔnware, nso wɔmma awadeɛ, na wɔte sɛ abɔfoɔ wɔ soro. Na ɛfa awufoɔ nyane ho deɛ, monkenkane no Mose nwoma mu wɔ wira ho sɛdeɛ Nyankopɔn see no sɛ, Mene Abraham Nyankopɔn ne Isak Nyankopɔn ne Yakob Nyankopɔn no. Ɔnyɛ awufoɔ Nyankopɔn, na mmom ateasefoɔ Nyankopɔn. Na mo deɛ mofom pii. na atwerɛfoɔ no mu baako a wɔtee sɛ ɔregye akyinyeɛ, na wohunu sɛ wabua wɔn yie no, ba bebisaa no sɛ, Mmaransɛm a edi ne nyinaa kan ne deɛ wɔ he? na Yesu buaa no sɛ, Deɛ edi mmaransɛm no nyinaa kan ne, Israel tie. Awurade yɛn Nyankopɔn yɛ Awurade koro, na dɔ Awurade wo Nyankopɔn firi w'akoma nyinaa mu, ne wo kra nyinaa mu, ne w'adwene nyinaa mu,
ne w'ahoɔden nyinaa mu. Na deɛ ɛtɔ so mmienu ne dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Mmara nsɛm biara nni hɔ a ɛkyɛ yeinom. Na wɔtwerɛfoɔ no see no sɛ, Wie kyerɛkyerɛfoɔ, waka nokware sɛ Onyankopɔn yɛ baako, na obiara nni hɔ sɛ ɔno nko ara. Na sɛ wobɛdɔ no afiri akoma nyinaa, ne nteaseɛ nyinaa, ne ahoɔden nyinaa mu, na wobɛdɔ wo yɔnko sɛ wo ho, sene ɔhyeɛ afɔreɛ ne mmogya afɔdeɛ nyinaa. na Yesu hunu sɛ wabua ne nyansa mu no, wɔsee no sɛ, Wo ne Nyankopɔn ahennie ntam kwan nware. na obiara ntumi ammisa no asɛm biara bio. Na Yesu rekyerɛkyerɛ wɔ asɔrefie no, wɔkaa sɛ, Adɛn na atwerɛfoɔ no ka sɛ Kristo yɛ David ba? Na David no ara nam Honhom Kronkron mu kaa sɛ, Awurade sii me wura sɛ, tena me nifa kɔsi sɛ mede w'atamfo bɛyɛ wo nan ntiasoɔ. David no ara afrɛ no owura, na ɛyɛ dɛn na ɔbɛyɛ ne ba? na nkurɔfoɔ pii no ara de anigye tiee no. Na ɔsee wɔn ne nkyerɛkyerɛ mu sɛ, Monhwɛ yie wɔ atwerɛfoɔ a wɔpɛ ntade atentene mu nanteɛ ne edwaase nkyea, ne mpanyimfoɔ nkonnwa hyiadan mu, ne mpanyimfoɔ tenaberɛ adidi ase ho. Wɔn na wɔmene akunafoɔ adan na wɔbɔ mpaeɛ atentene kyerɛ. Yeinom na wɔbɛnya afɔbuo a ɛboro soɔ. na Yesu kɔtenaa adaka anim no, ɔhwɛɛ sɛdeɛ nkurɔfoɔ no de sika regu adaka no mu. Na adefoɔ pii de bebree beguu mu. Na ɔbaa kunafoɔ hiani bi nso bae. Na ɔde ntampo mmienu a ɛbɛyɛ ban beguu mu. Na ɔfrɛ n'asuafoɔ no bae, see wɔn sɛ, Nokorɛ mese mo sɛ, okunafoɔ hiani yi de deɛ ɛdɔɔso abɛgu mu sene wɔn a wɔde bi abɛgu ɛto adaka yi mu nyinaa. Na wɔn nyinaa firi deɛ wɔwɔ na abu wɔn soɔ no mu na wɔde bi abɛgu mu. Na oyi deɛ, ofiri ne hia mu de deɛ ɔwɔ nyinaa, na deɛ nyinaa na wɔde abɛgu mu.